Mama, am I ready? So be subscribe, be share, no like na do adwen chen so e de ato ase e de ama me. De ya bakwa sem biara enne ye ni betwa so no so no ye be kwa ho asem na ye de achem ti machi na yenko real. Wo se de ye de to monim no se enne eye akoside to so maako nwotwe wo fi champi mienu ene aduonu emienu nemom efri afia pema hankono ediokono enkono me che 1999 a Otumfuo Osei Tutu ebedi Asantehene akonwa ne de na se wono nso de etoso wo hanu ani nsiamu ena eneye ye hye eho efeye enu nti ena yaba bepie ha ye ka chem ye wuramu dada samre se wo hwa edom a atwa hia ha enne no kame akwese abrofo no akwesida ne yeba na sese abrofo no eye agensamu sade wo mosie kurukura krakra nenne won maba bebo ademu hanom no enya asem ketwa ne ne mpanfo bi di nkomo mo nsem mo kan nyina nsa abrofo no so hu sade amamre ne amane esitie enu nti ne nneye wonum nso asomu a wonu free BBC Ajazara any media houses awodo free amanone eba na omu so ebetwa ede eko ewie same ya manugu so ameka se ya sa ohwe abon se Asantehene na trankonwa adehye abrempo ahene nananom ahene manom wonum ayi wonum ti nsafo ahene ene wo keka ho a na emema kenchan wom di na chi a wom de ne bei na so opemso na samre wo bendi samre so ra edom ni nyina sori agina wom na mo so ewo fie hanom a ye nyina ye twen Asantehene so obeba betena se na afedwumadi na ahya ase afei na bema ayi ne ti ankakra wo ba enya asem ketwa so hwe agodifo ma enwom kro ne adoa nwom krokuo a wonom so atwa ahia manom a enwuma wodo na wom de gene tata nti ye wo ha ye hwe se opemso beko na wakwa tena se ansana edom aba adehye abrempo ayon famanhene ene wo fifiri mmiamia wodo aba no nyina no wo benya akwanya na wonom so akwakotia na se de bia ye kanu no o ka se ade ye mamade toche wo na waje so se ade ntoyie enchia no ade toche wo ade ntoyie eno ne akoside ne enchia no afei ena opemso nkakra odidi mu a wo ko na wakwa akwaje na dwa ewo ehonom.
Nene nansi okrowie no obrare nguma so Otumfuo Osei Tutu wanya ababa begina konwa no awie ewo ho. Nene sa wo hwe wo hena da bia sedi osi efa no ho no. Ya ne yese wasem wana ase broni ewo ntade. So we na fade na abre bia no ya na asante ahosuo no edi mu akotene pa. Ena nso enye sonko ye hu sika kokko ana ye hu ahabam no. Ye hu tuntum wom ana ye hu kokko nso egum a. Ni nyina eye wo hene na fade na wode eba ye a wode aba betenasia kyese akoye anika ewa apa sa wohwe ne nansoa ahene ma na afe ne nsa entia empati a ehyehye so efeyie pa wo hene wababa begina konwa ewa hase arefo sambe se wohwe afe na edoma eba ye no ahemfo aman hene nanso abrebia no aya na temamufo no titi wo mba ne wo momfra mono no wo mom di kan na afe no wono ababa chiachia wɔn kyerɛ ansa na aman hene nom no ɛne wɔn keka ho no so aba samre yɛn ho sɛ wɔn nso ahyɛ aseɛ na wɔn ɛkyia kakra ɛwɔ hɔ nom a ɛno nso ɛnyɛ asɛmpeto yɛda so a yɛwɔ manhyia ahemfie pɛɛ ɛhɔ nɛnɛ akwasidɛ ɛtɔ so nwɔtwe mfinhyia mpemienu ɛne aduonu emienu ɛkɔ so ne mmɔpɔnsoɔ deɛ yɛtɔ so ahanu ɛne nsia ɛno a na yɛgu so a yɛhwɛ so yɛda so a yɛwɔ manhyia ahemfie pɛɛ ɛhɔ nɛnɛ akwasidɛ ɛtɔ so nwɔtwe mfinhyia mpemienu ɛne aduonu emienu ɛkɔ so ne mmɔpɔnsoɔ deɛ yɛtɔ so ahanu ɛne nsia ɛno a na yɛgu so a yɛhwɛ
Asia to Filipinane, and no money actually made Nana say you dear best of Namefrano, Asante not about my son Namefrano, Asante not about proper Penisano, so many to the clear penny yet Asante Nana says he had. It's your woman, Chris, something or something, Bema. Nana, Bemo, Nana, said to your Bema. Flapa, or said to Bedia Kuntahara, Editor Mantavia, was in the Susan one nation. A day, which was yours to a more, no such to Dimova, one more, a dimbo, a dembo, a dankamiapo, a ferroco petting, or said to the tramp into a slow team, or to put your hima, which you want to do. One, Anka do Anka do Janam of running Penny was here too near, and was here to Dacia Bufupano. Otumfuo, I would have Otumfuo. A tripping academia, was that to put your flamp and go on and talk? No. What to a flamp and get a jam and Abibirem. Say, I can't tell me. Now, I can take it and tell me why we some answer for you be a poker, or some answer for you be a boss. A job maybe I know 1 million for no sorry. It's mother to you know number be a yes. It's mother to you know number be a yes. It's mother to yeah. Baby, what's that 2 years ago? What could I never fly by here? What could be so more? Okumwa makodewa okuma manse bele meyana okuma makasi ya nwanwa pozetu nkunu no wonsu mafo okuma denti mansa okuma tabisu mafo okuma zabudi friend ya wakafo mapenyini mo friend obi me kuzu nkunu na basu mabenya nwasi nyimunya nwa wurimunya okuma kwani kraka ni wafasi ya pipi okuma ni makata okuma ni tente ko What is that? Where did you feel? What could better to myself for us? What could the mouth with you? What could the Jabrino? Fitier, was that not every time of follow? Was the boy with the gentleman? This was there to have 3 years. This was something to let you have it to know. What my cook to some more said you. What made a fiada? 84 feet, and today, Jamwa Quanta. I mean, the closer than Abamo. The Kusa never moved you. Never a word in one name. Pokrina, Yakopma, Yunkuya, and you say to do. As one of the Messasua, when you play the same crowd war, what could you imagine crack? Who got your bempa? But as a Mary, you never to a family of Fra. What could you put your brow for? And Timmy Jackally. Was the man in the back of when you say yes? What could suffer by your 4? What could my dog? What could my dog? I'm all dancer. What could one wretched? I'm all one wardrobe. What you do me to a confare? What for out of a time I work with truth and so say, but there's one with 3 words to say. Dr. Amegache Nebusia and in the manner of fee at for Neni.
Dr. Megache Nana George Okanye Ebusiano Medawu nyina enim na yesi yede aseda kese bema ne bia uyemaye u support na ye best stress ene invitation a wodi ma ya yede abaha yeni wabidi ade eno na ye bejina so say afia ebeba afia ebekono yebe amegache ebusua eni Asanteman ebusua no ebeye annual pilgrimage wadaroma say bibia afi yebeba na yeni wabidi ade enti yedawase na Asantehene yedawase amegache ebusua dawase. Obiempre Supreme Court ordene nuanu Yampri wanuma Yampri Supreme Court Judge ndini nuanu challenge na afisene ena onwani foundation awati ya odimatu ano eyese epepe emani member Iowa Junior High School o Asanteman 60 districts na yaye competition o making kan brofo any p na ye no ay kudro enum omo ye emudi achiri enum ne do ba park yusumra ipo dwa kese e na afro be back na sponsors omo boy any na nanu so omo boy fiasi trade kunsu any kona omi akabo mu na ede maiwa enum edi kan eba no so ba bekin kan ebo mu now afisen no na emani na bema ba ku bema lo di kan no original with George o prento kulisi se ama scholarship na fi de emani bu fa omoso na me ni yama enti di kan eni tafu palpro ba yo original na to asen so boy na omo aka no so university koti eni oboase enti omba se eni o na Otumfuo ba bi dia de na se ni osi apo amba so no omba ba bi shira o ba bejo omba ba beje ni shira ometimi akoye nim eni kinkan no eni adesua no a watie so woni the foundation no ama omo so abeye ni pakese de apopo Asanteman eni Ghana man ye baya ne ba bi dia awofo ni teacher for mbo awon so nyina so na e ka omo no ono ne di kan be man ema onya scholarship e de no e course Prempeh College and then wafa na so ne di dia de adaroma afidi enso omusan ye ifiade ntwe mu ya adaroma hene ba na fi ya sehene na atede hene na atwa sehene na akona hene omina kote achiri ebo ama bibia ye kama afidi omuye no koka nipa num na jese akoye manko afra se de mema na ebo mumode na afidi e ma na bo mumode pa yiwie bibia no na onane bawe tafo pankro no adarma hono ku school ono di nkunim no na enne udi ada teacher for ene mpanimfo a chiro made etiti wo mo ne wo ma ofo ina o mo se wo ntimi ntia o mo ina ka bo no mo aka na nan mo do mo ne wa ba bi dia de no mo yi nkole ya chiro adarma wa chira wo mu se be ya wo so da chi bitimi ayetese to ayeda so a ye wo mensia ahemfie pe e ho nenne akwaside etoso nwotwemfi champion bienu ene aduonu emienu ekoso ne momoponso de toso ahenu eni ensian eno ana yeguso ayehwe midi a mejeso eye abusua pani osu eduom yema munyina mo ene hwa wode en ahenewa